Benji, Mame Ponychira, and I don't cheat your no, and penny for a guy, and then be no sleep on, then take my balance. Said yes, a kind tia, Sarah Sunabatia, and Taban Sada, the was a super baby, then you're jobbing with the here, then you make once in a bit. Bibia wani presa balance ya mama Teacher need a baby a obuso chane nkrade na o kan sembi e de kire won say time changes Teacher no kan ye no na nkra no ntiase na ono so onyambotre so be kire won ama wate won ho ase Teacher need ye adwuma no enti obie na no se menkura monhwe me se ne mi gira mo ani me kira mo ade mikuta chok mikuta aba mi twa mo to I say wo mi twa mo to akwasi ampofoje that take the shining star kontonchi nana eno no wanya ne ba bi ko nanso mpanyi asem o kan no o se katrama ohui no empro no na bo apa ho sema edu wei eye na menim dwumadie na enne eye wukuada na wonim se edu wukuada aya na ensem a ye de brew ewo na menim so no enya sem ketwa ene nso me hye wo bo enwumtofo hene nana Kwame Ampadu wa frimu na Sompa ne Tara One Media say ye bekoso akai papa yi nyansa ne adwena papa yi Nyankopon de ma na odi swai kwadwom anne ye transia etimi di bitu ye mafo ene ye ne baba ko ebedi nkomo ewa fidie so na oluman ehihye da kwan mu kopem se meminda bedru no obete ho asema hanko na obete no nti na menim de kosoa ma ofidie no na ha eno so da nchen a ene mukase hema wa ha na de opompo obetu num tu adenti ena ofre kunafo a na emma enaba emma noso adintra sase mu onse ehu pa umisa hu dawo but enne ye wo sikiti bi a ye beyi na didi a chero ntina me ka che o se na menim dwumadie no ebe hye unkra ne atufo a chero de sese wo ye wo abrabo nti ne se wo ye oba me ka oba wo te ase se uwo kunu oye oba ba onyini ba eyiri obenya ba ma ware no dabia me pa che enne show yitie kwan ye befa so wo kunu obetima transia cha onwu ntem na aboawo na apostle so ha ye de ne tachire ya sheda to ye boase afa akikaduro ene de garlic aka ho ena ye de mako kakra si nchento susu ho yiwia ye de twim oh say yes ya pase ya jo nkwantra Minister IB Jadaroma ena show yi wasisi amamia medeba videos bi call out ene news for no di hu nkomo pi meyi bibi kakra bi akro papa wa hai no ye bedi hu nkomo ansa na ne yakoshow no ankasa so na nenso omo bakra nso de hoho kakra kabi nso edi akiraba ebrepam no meda wono so edi ede akirawo medin ede Tofiakwa yima adaroma sabre de yem family katente na yenkwa akusua ho na yenkonkonkotie suahunu eniema ewo maakukum eyensemu na ebi ena ne akusua ede ebre pese mamente onka ebusua fo ma munyina amwatena se suam brana drusue yo mede de akusua je wa kode boatin ene wukwada October busum de tosunum in the chest of a woman and you may woman kukum doso pa na enka kaye kakra sisi ya wahima ya se wa twetwe ya wudi kan
nyame adom ne ba owo no wani nti okum emu ade hye bebre no akoda ne nyina anyini eyi owusu eno ene koba se oni akuma e friend se nana kwakudua ye odi kan watubofo abafie se wo mefa akoda no emfa ne bra hemfie no mo ntete no na ye bisasa so nkonkoda di so ye oba na sanse hodie obefro maame nchen wan ko bone bra obebi foforo in the chest of a woman Antoine de Eneswe enti yase wa twitwi odi kan na won ne ba ne te ho a won moto ware ena won wankasa ne chiame bonsu baaye ebeyi na so tiri kire ne se ebro na wie du nana kwakudua ya odi kan etubofo aba umbabafo wusu edna kwa hemfie akwatete no sanse anhwe na nana firimu a na de obedi na de no eho akwakoye nanti sene umma meka to ho se wa obedi nkan wo baba ma kane no una yemfa hini ni mawo no ompese obebu amamre no so nti umfa akoda no mara na wo montete no amamre kwa so Tofiakwa ya menim ni efumo hema ni mu pa nti woye ne se ene ebofo ne nko na wochina ono wankasa de ne ba wusu ebeba nkwanta ho ono mo kan ya won mante ase enti wodimirika kwahye dem etiatia mu bia tiatia mu te se de aso bi aduro ya kye no no nti wo soma ma wo kofre ne ba wusu bai ma akoda ne ba dem ho no oyeso obeka no kore bia de akyere akora no nti wo kyere ne se akoda no woyi de atwa ne nimu no eyemadia na ono akoda no ye bema wo ye oba eno no maame na to ne din ememe din nti akora ne yam hye no eno obi sa ase ne kwan be so na maame ne fa ya oye sa nyoma we nyina afei wo sha se kyirikyirem Tofiakwa matiwasie bia asem sha ase o maame ba bewuo asem wo kan ye okwa akwo enwema esiye ema wo kan ya bewie okunu woni midwife ene wo twa ne kache made afiri ho nti prekope ena akora ne beka cho maame se nitrimo sumpa se wo probi a nitrimo sum wo wiase a wo bunsan firi ho a o maame ne wo ho sanse onimo ba oni abadaye na sahini nti ena o maame asesa ne hyebre firi wo ba akoye ne bema de a ene wo mpe yemfa hini ni mo nua echa meka echa na meka na kwakudua ye odi kan ne baba odi kan wo no nti asamo kan na mama me bufu se ni trimu osum ye wudi ni dia ene no akoda no so ofri wudi ni yam obi ani trimu osum yam trimu odi ni yam ene pie nti ebeyese obagia tum emprempre ye na wadi na hyede so abagia henie na tena so
sene se woni maame ne beyi in the chest of a woman. Akwara ne bonyo so de nanso akoba ne sa obetumi ade asem yasie akwasi da bay. Yemfansi ha adomdom ye na wachina yebesa toso sibu de me said na nature de Tofiakwa enne dwumadi sonkwa wonom no woni abusuafo pii no abedi nkommo obeti wasom nsem ti me said na nature edi amana tof mayenkoi sisi wa wote kakanka ha o fro papa tof kasem do ma wade na be fa ho adi awusiafo case na nya case beno kasai no se de medi kan e kan ye no me papa apostle Paul Kofi Ajikum e wa ha aba papa Top. agosi ara min kanu hwio min kanu hwe ma edi na me hwe no oba mbacho na ho te sei Adum ihu adum me ho ye pa me ho ye. oba ne so ho fe na ayi no ho Adum o. Eja se ayi katechew ya semo ye da so enum da de buam. me da se papa Na winim se ye no bebia ye duro no ye ntumi ye hu sa babunu no dabi enti o si etimi e kira mande me da se ti anya mo wa se le tuntum aba ha ye nyansa nyame di adum bi no ko si se ye be gya no kwan kura no ya sa ne be ko no me da se papa nyankopon so nhyira o yes adano mo be yema eye fe yes se obetai obachi yes nyankopon nhyira mo se ne yire ne ne mba wonum ho ye nyankopon adum ani abusua ni nyina yente bibi fufuru bia wa kire bi rade be hwe wonsu okay papa se mukase hima mama se da kosi ye na msumi ye bi no me from mama mukase hima spirit sa mama mbacho na ho ti sen rade adom ne de have iro ne de memma ni ma nyina ebitiu chese kwan ye be fa so a ukunu ngu ntam nyawo on se owu de obi a wokon be fa so a obekọ nanso etoda kwan ye fa so wuo no eye ntam dodo da bia me ka me se yenka no krankyere ye ho kane no a na ye nananum timi nyini che no na waduani di ka ho ene niam bibra asesa nti kane no se de no obi benya 120 150 me na na bia wu ye nkyeye onya 151 wow yes 151 wow eti ono no ba bia o hye no ntimi fa niam e wa he nko ha nti neno yenti ase se yenkwa na no eso ate kakra nanso ye wo bribi wo ho ye betumi aye a ebe boa yen neno na nemu kase hima ene papa ebe boa yen na papa ene mahu ye wura ba ko bi nso a banyimfo se wa no ewa oni di ntwa su aboa no na no oni di ntwa su eti we ba so ye de hye be na ne wa besra yen yo bedasi Tofi the edikan no ma memfa victory fo nchia emawo me jom so yi asafotuo mienu no wokumase no asokore mampon okay ene amokom onum so mo chia wo papa me jom so pa me so mutie ye papa bo mfa so mpa ni agro na ne awo bi sei eye wonum a asome a me ne wonum aye dwuma che no mu baako okay we pastor the din de Pastor Isaac Kwatin okay na ono na enkran branch no we sofu panyia odano wow Timimi ndi twa mu ne ye pastors meeting wow is third quarter okay ntine sese obekumasi obesra obanso a odi nda kakra okay ai ina me ye ne sane ne wono me no fa yembra ono anso ne mre bi atwa mu na o drive me okay enti uhu ne se wadi machi for 38 years hey
me fan no di me chiri no be say 60 and 18. Papa. Wow. Na Say who say the two huru. say abodwe no kura fufu abam. Ana papa mo akwa ba. So for Isaac, Nyankopon nhyira wo say obae. Me sure say what think about Sompa so de what yenka. Obae na o ka say o follow yem papa. Be o microphone mama. Right. Me ti say o say o follow yem pa. Nakwasem. Nyankopon nhyira wo. Amen. Nyame nhyira mo so ene di pa mo edi edesum my Ghana. Yada wasi. Sompa ne de I think the efatamu. And there's also some power nti and when you get your pay. Okay. Abusiafo ene ye won komodi na ene bre no enima fanti e betum ni kakakra. Me ka kire wo se ye wo owura bi a Nyankopon aton sa afre no wanya mfie adioso ensia. Obokwa ena ofre. Ghana ha nyina ni wiase nyina no abakosem kire se watworo nnwom chen obia. Ne nnwom eboro ahenwotwe ani akire. Ne wiase nyame tuyefo edin yentie. Ti wowu de etetare yensa. Ene onyomtofo hene Nana Kwame Ampadu. Onti asibium. Misha obonra se efri ne ya kosi memenda no obetena na Ampadu ho asem. Sese ya de meko ahoma no so na meni Nana Kwame Ampadu nyomtuni ne babema baako akodi enkomo. Na ene enwumu a meye madwen pa se enura so obekaya ye bo enwumu a na watu ni din moda. Osa wonwum bi eno na mebo a kire wo. Ose emayi edosun nanso obia ne ni suban. Ohwe nyansa nimde a papa we di trust adwum we de toto suban bi ho a masa Ghana ahwerade yanko ahoma no so owura Tony Jagadu memo akwaba mejo zunia ba na ho te sei odi kan me ba cho mema ye nyina ye ho hyeden ye ka Tony Jagadu a oye hwan edin ben pa na ye de towo na Ampadu uye ni den wadaroma Tony Jagadu ye campaign ba me na ma che na separateness Anthony Amoa Jima Ampadu Patena Jagadu. Okay. And me na me share na me pa ni Jagadu because Tony J ni nti na kana na radio so na use Tony J. Okay. Nti na ma da ya ta. Okay, dinasa wanka sakra no oye nsem troni. Okay. Ya tahu platform bebre so say na agina platform so o nyini bai no. O gina platform bia so a aya na ne babi baji microphone so to dwom ni bi. Me ba cho ye hwan ya? Ya mi na. Okay. Dinasa aya wa mene ba to be an idea mafa humanity ne so. Okay. I made part of everybody here. Ene mejina sompafo na emu ni asantema nyina na emu na yama mo hyeden why okay Tony yenhwe entia yenya eyese na otwi esese papa kwa akurase eyesa na tie na boyemu kakra ehon hihye yete sen da apekura last year 8 September ana apakra okoneja na
said yeah, on we should always trust the process. What they are saying, the time granted now or near the never announced. Because we'll be say, yeah, the Anaka our honor or my son them. But also, what Breno companies and say, usually and stop on. It's your free one, a firma, and a pena, yeah, very yen, yeah, and a crap, and Kata. Okay. But India, I'm gonna take a crab and say, oh, yeah, dear with Dimu, our Ghana. Now, or something being at near ever here, 3 4 years to check Yamama, Yama, last year. Havana, a crap, something on the way, more. There, in a year, I say, the best I am here more. And to see him, speak, as I said, speak, very anonymous and using anti-visa to be watching every 7, 8, and 9 October. Okay. Okay. Eti yenhwe Nyankopon ya adoma na kire sei efiade e na mudi oluman ebeto mpamu ana okay okay now, and the money can never find you 6 months, but a year is another damn for you. And no money can never find 6 months in the fair to send a time on your money. Okay. The theater, the better from those the full of the state house. Now, Ghana put in a bank. A book, no watching. Right, a people staff, and then the doctor almost they are not more 845 vice president the doctor about my corporate another name how much you know what sorry I was 8,000 I currently after the pony homo ceremony group of bodies and number near rich lane na Yamaso near the court Buko. Okay. And no the name of the helicopter. The Bako airport helicopter no now helicopter no the car. If you go out because the best case will be our because the waiting in Kakao. Okay. Yes, cannot take a plan of people from the dinner. Or be quite a bit than on the you know, your bed is a better not take account 2,000 or people. I had the job, so I know you find here. The upon I was 8,000 idea, the mobile no near in our account. Okay. I was a better amount of project, but if you knew 5,000. The not when you need a money, money. Now, so far, I'm sorry, here on all the oil, you are never not year. I did think what is an the dear, you want to be Okay. you know, can't give it everything. A book community and a park and Okay. a one is Tony, mami na wasi se wamma ye ntremu yi na yebedi wachia waye ho na ne ewo mu bia no fi se na de asantema nsi no form chichiri ena wa chiritia enka
nothing and now said that okay, so on can be free dancing, you know, or I can take a clothes. Okay. By a supported the Kumasi we are sorry. Okay. We are training. We are performing training. Just at the memory. Tony, meda wase pa na nyame ye yadom na yepe oluman krabre wia. Time bia obetie sikumase no mepese obeba sompa na yabon komankasa. Afa oluman ho ankasa yi na we die na mepese afoforo hunu ni a eda ye nim na wotwe. Na esi oluman wia afei na ye beto ye boase edi oluman ho nkobo. Why? Mate. Yeah, Madam Papa, not Mate of one. Your friend, Papa, your friend, Collins, Papa, then I told him, Sompa, Bidaba means so, Bidaba means so, Papa, on magazine, upon all modern, or shall we depend upon? We are not, we have a friend, and Junior. Yeah. And then a book was set up in the uncle. Kumati na the Kumati are homogeneous. So, I'm a boy, me, Eddie, the bushing up there. The Domina. So, Medasinana, Yankupon Shrao. Yamisha Monso, our mamma station, and because I never get mobile. Amen. Abusiafo nanam padu ne ba bema ena mene no ebon komono platform bebre so one no ena eta ejina so no na bo apa ho sima aduasa enum enra se atiefo ne ahwefo ebekaya ye nua ba bi ba ma ye ne no edi nkomo enokure ni emu oya o na se de nyame ya awade ni se de sise nipa da sani ya awade no ho ama wiase mutena ya last week me program bi say wa wiase afono wo ma minti o saada na yenu ba ya koto DDT a onu mawu o se sa show ni nti na o se da bi nsem bi amekan nti omu enra oba ha ma mitie no nkomode nti anka okọ poison no ho na hwe nipa da sani bemma kwabrane a nyame abono na adwene da ni tirim kwan ya wode ababa we ya faso emoya eno ya bonkomo wie no mesra wo ka kire wo se ye bibi ma ababa wa no wo so ntimi ntenase chinchina obeba ha ne menim ne obeye mama yakwa ba eja ati sei ankopon do na de ai se wo ba ye wo sere kakra bi se on senka wi ya ho ko kwa Anyway, de boko me kwana menam. Enu a me de ma se meto atifu anim. Omo ye ade mensusu se bebasa. Ebro ma adwene menti ase so. Okay. Am se metena fie dia se da ma omokra na chese amfa bu amatifu. Ti de ti bia wo se mbana me de ase da be matifu. Okay. Obi bia wo yi bi de na odwen se obeyi bi de wa anya bi. Yankopon hye na na ma adwuma nkoso. Yi bi nso Yankopon hye ho ama omaska mpa hoda. Okay. Emishra. Mate. Eti yase course na ba so no mranti ni bia hase so mpel. Ai. Hey to wase pacho. To wase. Wan ka se tofi programs na mko ya msa ko hia akwa bi. Ah. Ye memma. Oh dabi. Mese mun sani bibi kakra ma no a mo so ko fa bro nya ho. Papa kesi na ye hu o. Oh. So be say na Tofiakwa say mo ami ana ka say me simi pekunu. Okay, mami, yansu ya da wase. De hia me ni say dia madofo de ma wo no. Somu yi. Na ketua bi a odi be ye bibi no. Awrade beto ni nhira guso ama wate. Me chia me ba no so. And kura me go to material no binti. Wow. Awrade nhira wate. Pacho, amasa adwene ma otremu bio. Why? Okay. Me jamu show ni tie da nti emma metremu so da. Me da se. Yankopon nhira wo. Awuziafo aha ena yedi AC. Na nokureni nsam ha. Ima me da me ho kakra bi aba na afede me ba me ne apostle abehye enkomo ase.
Nanampadu ne nnwom no baako eni. Okay, abusafo no nine no bo pausima aduanan mienu ene ye wonsem yebedi ho nkomo brenti mo ma me fa anwum no ensia na afede yenko papa Tofi se ene be ha se afri muka se hima ho ana se okay wona tumi ni nyina ko ne onebi anu amaye okay abusafo be bisa se ne na menim enkomo ben na yedi tienie obia sisua opese awurade hira no na onya bema ware kakra se onya bema no ware wi a ewo mu awo ha ye se bema no afiri mu na se oba no kura ti anye ya nkonya abusua eye bema na abusua o madwene mu da ho a na o masori etia oba no
ti wone ni manyina na o ma ye mobo nti saa na oba bi ahwehwe dabi ebia onye wadwene da sɛ wo de aduro begu aduanim ama wo kuna de awu nanso ya wade bi wo hɔ a wo ye ne kakra e kyɛn sɛ wo de poison ama wo kunu ɛno na nnɛ me maame mu ka se hema betena se akyerɛ wo oba a wotie me bɛma a wotie me ababa wo a wasi so a wo benyini na wo mpɛsɛ owuo bɛfa wo kunu ntam nya nkwanhyia de ɛwɔ hɔ na no da nkyɛn a ya wo kwan bi wɔ hɔ a nipa timi fa so wu mama dede matwa ba pono so okay di ma adenti na yewu sa mema na yewu jamu sa ya sam kese na wobisa na me da wase me dikan da wase se ene de nso ama me kwan ana akwanya ama me ebekasa Sompa adwumade eso na ekase ye kadea nke doso na papa wa hede me medi bi free mbukase wo na ono nso de atoaso okay empembe bre ho ye mukase wo no ho ya ade ba ko a ewo ho a wanhwe ya eho ankasa betime yi wura efre wiase ma to bo ase mbukase kura me kan yi obi ni ma de grow no kre makase me wo faase bi wanya bru mfia duonu no meti radio so ka hasuo wie no wafrɛ mo so fa ɛdeɛ na wo ka no radio so hasuo no ɛdeɛ am say hey monya no fo eti mama ya ka mokase a mokase no ɛyɛ hen mokase no ɛyɛ baabi a ye duane edi okay jade let's say na mafo no be ka kitchen okay kitchen, yeah. Okay. Na ade kakra be kan se mokase ansa na wo be hyase mpo se obi a me se wonyanya ba bi wankasa apartment na ba bi a wankasa wote a ebi mokase me de je se wo compound house bi mokase timi ebi kura stairs ase ebi wo hura edwom kura won no ba bi a obi tina na ye hia ne se mokase no bedi honi se ye kwanchen na wono ano se ye wa ufie na wasi na woto na ye waduane a ye di kan no hwese mukase wo ho ebeye akono okay because ho be neat ebi se efin betimi ama wura etime afre wonsa entem wow ono de so wa ba fie wa pa aduane adi e komodo no to oba ya odene se etum na odidi na busa ho se dien na aduane tum ana dien na aduane mu na obedi okay prebebre no ema ebi yesuasua itsua ma netra okay ono wote na no so fatu so yo musa na we ebi akote na se ebi am de to aduane mu ema ne de o musa na ade no ema nkwa ana ade no ne de keke wow no o misa ma sama o kanu I say emudu o se onya tin wona sumu ase ade we me de to me nkwa mu ye de o misa se ema nkwa na che se ye wade bi wo ye de to aduane mu a ema owo eno correct ma to aso na mama me yo mahye me e shase enkete ebi ti say niema e de frefre aduane ma na ye de na de minim say ye wo niema bi ho a ye natural nyankopon de ama keke okay o ye nkwan obetim de akeke duro kakra garlic kakra enkete kakra efri adekode apesa wo ye okay wotim de atum amna aduane wonya taste a wankasa woni beje ho yeah nenso so no enam say wakote se ye de ade bi etise ewo mu no omfa ho eno ansa wakoje bi na sa abomu na wode atum Tofiakwa. ni ruanso be fia ede yeah it tastes good yeah ono de makaza mi me yire aduane ye do yeah onima de kodi a ewo mu okay ti ubehu na na fe enso no etitim na yare yaba esonya osa na yaba na wonti ase okay because yare bi wo ho a ebeye wo a den se be fini paduane mu okay akọ ti no
Say be ya ye be boy ram ho ban no. Nipa me cho. Adofo amutie me say wo ye wadua ne wodwom so ye wadua ne wo fie. Hwe say ade ade to aduane me yade papa wo de tum. Enya nchi na wokodi me tu kwa na obi kan asase na me ho wa. Wase woni ne maame de enchi ne de doctor aka chom say omune nchi e ma ne mono so. Yeah, enchi ya omode no wo de to katrema so tinta aboro so a wontimi e won kwan num wow enye normal taste be sense na dey na wase am say okay doctor na aka de ja Menim wase na Menim say nchi ne de wodi ma ne boro so a wankasa ese woni pedia me se me ko di dwa na mkasa ko shopping na me ba me wo horo me ne ma ho de agu ade am di bi eye ne nchine se me ni bibia wo ho a me de be horo me ne ma ho a okay me de nchine we say emmoa bi wo ho a wo de nchine gu mu a ekummoa no e ma wonya waduane se ne wo pe apart from se be ma taste am na ye de no ekummoa ne firi ho okay se body o banche bibia atosodio bibia me de wo horo ho it nchine ye too much a na ade bu ho me pese me gu obi adwuma eni e be bi wo so a e boro nchine na ho oden eso e ma ne de ye aduane papa I go body na me body na. Enya na omfrene spices no. General the general. But okay. E wo mu enema bi. Okay. Me ko hu obi am na de we ye I say na no am ditum kakra. Eh. E bro nchina ho oden so. Say nchina ye me ka say 2 grams no be ko be 6. E mu oden. Wow. And so no nipa na de to aduane say be ya obenya just taste keke. Wo ba na otie mi a hwe say ukuno oma wankasa wonkwa ho behia aduane ye debro so a emfa ma aduane ye eneba wow enti se spices a wo de ye aduane hwese na ukwadwuma obi ya bebu se ubisa cross up natural spice ye be ma obi o ma chese nkakran sa enkwa bi a wo ye se na ntwena na wo yo se akokon kwan na wo yo fish o ni nyina wo bi ubeti menya de natural keka wonfa bibia nka wona de ato aduane no mu na won se aduane nso ede enye de emmoro so kra benya de be ma wonu fiefo wonu mu ayede ede ama mo nye de be boro so na kutwa mo nso no mu na kofa ha ede aba boni ka say prevention is better than cure yeah sometimes it's not easy so be cure over ma yare bi beti masa na wa beti masa yare bi na mo bon ho ban efri ho a etimi ema mwankasa mo tomo mama ho de ne nkwatenten na aduane a ye de ne wo mahodo ye wo aduaba ye wo atosode ansa no about main food onya aduane pa na wankasa wo be de no enti ka me stress out of was ye pese ni paduane nyina etimi gina enya ahoden a Tofiakwa hwese obenya fruits nuyama okay ukodwom no sika te se de enkura de ye ka de ma nkwa wo e ma ye wura no mutimi transe ma ye na enkokora ne abreba motifie na mdwendwen no bi ne ye ka benya odua ba kakra obia ne sika odi kodwa didwa na nso so obia wo ba bia obekọ onya na ade otimi de ba fie a ebe so no benya odua ba kakra ubenya vegetables kakra nyanka sa mikra de me aka me ho me no fie fo ye didi ni anya ha kakra nso ayenti adaya besa ye nya bia za aduane ase ye ni wonya atosodie kakra de wode ye nko abe fa we kakra be fa we kakra wode be nyina be ka ho no obewie na aduane ayemua ansana body beba body kakra bayre kakra emo kakra spaghetti via kakra na wode account na oye ne say yataka asem de pinti bia ma eda me ye ne dia ubedi wo fu be kase ba be wie no na asem ato into ubenya okekemba kakra ubenya friends carrots kakra ubenya emobodi kakra ba ku bi kwansusa bendusa na so wonu wa pese na nkontomre na Sunu podie mu na me nka bebi kaka. Baby odi afiasie. Kire se be ma onye kofi baboni. Na ne sechi nye din. Na obo yimu nkomo se ne yire pre ne nko.
Ebi sɛ ɛna akɔ homa boy baabi odi afiri atɔsodeɛ ne ho haban ne saa ne me sɛ wode pre bɛ man kwa nkwa tenten na topa deɛ nso ka ho bi. Ɛno so hia pa. Ɛno so ho hia fisi ka ho de ne a. Nyɛ ne adi nya nyinkyerɛ nko. Yes. Na mu ne onso de to atopa ma ho ka bɛfi. Okay. Ne nyina bɛgyina wadidie so. Obɛyi na yɛ ma wo. Okay. Ne wo pɛpɛ na wo kokora ne yɛ ka kyerɛ saa ne wo ba ya patosedeɛ kakra bra. Wa wunti. Ne watwi wani. Kwa bi a ono papa okɔ be side ho a oba na oduru ba bi na ɔtɔ bɔde. Mo mema bi ebi adwene nye o. Ono tɔ bɔde no di beduru ya. Na wo yi bɔde na ba fie. On de obona kɔ homa na ɔtwe na ɔtwe. O ka kyerɛ ne wife sɛ bɔde we me tɔ no sɛ inti me tɔ no me ensa. Ti osoma ne ba panyin sɛ on ka kyerɛ mam sɛ onyi sika no mre no. Bɔde en hu sika. O se wa mfa ama no a ade kye odi begu ka mu di akɔkye. Oh. Yes, akɔhoma na ɔbɔ no no. Na so o pɛ so wo kyerɛ sɛ na akɔhoma na ɔde ma no. Abroso. Sa nka bɔde nka office nneɛma wa check ama no so yebedi fufu a onim sɛ maba akɔhoma. Enti ubedi fufu so awukɔ kromu a sɛ yiri da obɛtɔ banche obɛtɔ bɔde. Nti wɔno no mom nam kwan so no wɔ ba. Na watɔ bɔde ni duru a wo kora waboa wo. Tese oba no nko timfiri sika. Antimfiri mu no mfa balance ma no. Ayire o. Yes, ade kye ampa so oba na ma no a wo de begu ka mu akɔkye. Enti wo fi sɛ baabi amaame de nam yi. Sɛ oba bia wo ye oba sima sɛ opeso opre ne kunu nkwa. So obenya nyinkyira. O wadwempa kora wontumi nye. Sɛ asɛm o. Ebi sɛ bɛmɛ nse kye den. Otobo de o print so ne. Yenko timfiri. Emma no bre wo dwom na edu bra. Sentiment ho. So to tara do nte ho na ba. Na me ke bi say edwaso obi a won standard obi a wodi ko ne dwaso. Nanso ne nyina mu no pe bibi a hode wo mu betima boa wo ne wura na wo ma e wo fie wo. Okay. Dedika e kan bibi e fa eduaba ene ne ma keka ho. Na wo kan bibi say kwantu sa ne bo enye di be presa. Ti sa ampesie na wo be no a. Wo nya nkontu bi kakra nya adron kakra. Say momone na apese ko bi kakra o. Wo de betumu a. Ade ba akwa me de ha adwun ye ntene ne bebe na se oni bebre ne enwo. Ebi ehwie gu so ta ne tani. Eno de metifu se emmoa because wo pese wo wura nyini kyedi a. Da chi na nyi o se ne de sa hoode ne wo bibia ye adwuma. E wo nyini no duru ba bi no na ene ma bi wa hoode ne so te. Enti wo de koka ho abeduru ba bi na asa akoye yade e de akotare oni padua ne mu. Enti no ye ka ne nyina bomu de enti se enwo no a wo se wote so kakra bi. Wonya wo pe kakra. Yes, you dear ye nam craft say nam crazy say however the fish were there you free mu. I'm an enketin be when ye be a when ya peck across the American now. What to saw won't be a woman. A journey would in a papa. Okay. Would the baby no na and what a woman. Then be can say, oh, yeah, no, I was a baby, a woy and we and baby a day and what in baby. Okay. And yes, I will, yeah, I'm on one start to a good soon. We are Sunday, I never for the abba. So I real ways I call room and any debut. There money be baby no, I'm with your baby. Now, a ye back at was a dear bar could be a wood jump pa. Na ye kan body and shut down so nya body be brave. Na ye be nyina be yare yakoton re de me gisi ye shas ye kitinkiti bisa. Abeboa yen. E free kuno so was so a muscle. Okay. Carrot. Ya ade a ne bo nhyeda nya dimpi. Nenso ye dua ba papa aya atosode bia. Eboa Ni pedua no. So obe shase free sa bre ya ubenyine no eboa wo kire se eboa ni pedua no ema niema ewo ni pedua no because organ de bia ewo bia no a esay no ka otimi healing no. Wow. Wow. Bo yare bi na ba ni pedua ni mu a mra wo di ni more no na sane yare. Okay. Enim de fo akire bibi se bibi di se ulcer ana cancer. Okay. Yeah. Different, different types of cancer. Cancers, okay. Yeah. It is sad, and a bassa na se wo bia.
etimi he no just like that. Wow. Na wo twa ma na go dranza. Dabi. It is abre na ye didie na ye de bi e ka ho. Nkakra wo de tobi kura gu fie. Okay. De bi e wo aba na e bi e aduane enya ready a. Wei, ahoro ho. Bi ho wo de nsuo gu ho nsuo hie gu ho kama. Wo twa bi de ama no. No worry. Ebu nso wo mpe. Nanso ade wo ye sua ya eboa. Okay. Ebi ya da chinti no. An wo den beba ni nti sua ya. E ya de eboa. Eno ema nipa ne enni eche. Ena emra wo yesa no ma be ma na dwene mu eda ho. Wow. Onya dosron ko de mu bi so hu sa wo dwene ho. Yeah. You sad de na wo de ma no. Ebi kra na won te bi da. Ohunu ade krokra. Wo be chechire mu ache na da bi ya wo mra na bi da ho no. Ade kon do so be no na de ma na. Efie energy eba. Okay. E man kwantenten so eba. Okay. Etim gidi se ye ma e wo fie na ye pese ye ruanom. Enyini che no. Enyini che. The Chrome Castle where you are there, yeah, very important place to be at. Let's see a deep grow cry. A brown deep grow now was sending. Wow. Na woman who couldn't enfear obedi a swatting. Ma mesa ba ho na mami enka nkyerɛ tie for sa afei na do afidi na to ha ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Ɛyɛ na Menim we ɛyɛ Sompa drive. But ye de say ye bi sua de. Ye pesa wo bobra. Ye pesa wo da akyensi. Adia eya pa ni sa wa bre na wantwa wo bre so aba aya na ya memma bebre wuja ma na ne mukase hema se aduane ne mukase nti ye kunu mu wuntam gyayen ma me bisa question we on say oba bia fi se ni kunu na yi akoma enti ubekọ no table na esi hɔ no chance no esi hɔ no ɛda nso fufuo no sɛ wɔsi atwa no ntoa no ɛda nso de nkwa agumu no ubebie ni no na srade ekɔ wiase nyinaa no ɛso ne asesa agu ɛne nam a ɛyɛ apafo because be man na abɔ akɔhoma ma saa de we sɛ wo yɛ ɔbaa na opese wukunu etena se cha esese wawie nkwan no sesa nkwan na ni srade no gu ne nkwan so yiyi nam a srade tata ho se mi kunu we me da se me gidi se nim die ebo ni penti duru ba bia na nipa na ye because esua tra ye ne mama bro so bis anwa de emre ko ye mo na esisi ntin nkwan entinka wo de nam kura ye agye na hwe na srade wo ho ade wo se odi kan se wo toto ho. Wow. Sana ode yem kwan no. And me do this stage bia na no ye ne dede ba onya na bebre. Okay. Enkra mom ne hia na ma wo so omowe. Enti fa bibia akono bi to so. Bibia akono se bia fish kakra nam kakra bia mienu miensa bi. Eno chese wo bo kunu ho ban. To da kra se obesia position kruma na da so no. E ma ne ye fekeke. E ma ne ye fekeke. So enti nam bebre be ne de wo de ma okuna wia hunu se wa ya koma de ba be pese okunu ntam. Yanya ne sa. Ye ne kakra. Be me bo wa ni krom ne num ye ne de. Bia wo ba bia wo fra wo ba ye. De ma ne de a wo ba wi. That na mo no ban. Okay. Ti de wo se wo ye ne se pe aduane papa e be bo okunu. Me pa chama srade bebre no ekum nipa ntam. Wow. Ya le bedru bebre no na fe no oni padua no nyina asai aya srade ya ne hwia enye yi na fe me de ka ho se anwa bebre me de ka ho anwa bebre enya anwa bia so ne de ye aduane. Okay. Ya hwe ne pa de fo a bedru me bi na de ha e de aba anwa de ye tia se de bia ye bedi edwom anwa bebre ho me ko bodin na bia makosa obi atwa. Mati asema. Nenso ma wani enna ho. Okay. Anwa eye kama ebe boa na emfa haw emfa mre oni padua na bi mfa ma ura. Na me di ade ba ko bi so ka ho. Ma notice ade bi amentu se eye haw ba ko a ha me ka se titru before. Benku ya ade a de pa. Na kane no minim se ye ka ye benku wi a ye de gu ewo that the same ne ye tetin kakra de bu egu ibom na me hu sa bibia koye cheap amaye de se die huo ni ade no wuti go rubber bag no achecha very easy e won say man aduane no so je de ye fe
enti ama nipa bebre mi pa cho yanko amana no nyina bi what is ade no sa na tie nza bi any time nti easy tigu mu ana na de atum na de atum kumi yanka yeah if you say no a plastic no ye bia uka amana dem say mo ye bia ye pe utimi de sha ade mu ye kama eno mpo no ho asomoden na haide de tata emo light cry o ya te aduane na gum na heat no tum say poison e wo mu nyina na wura aduane num ye wie ne ye to na nipa ne be to feel good abre wa haban no abre wa han e wo ho yankasa ye kumi ye nti wura ba fie na aduane banku no so pe banku opedi ehu enkwan ya ye de ye kan se sade wi a make bi e de agugum na wasanda che ne rubber mu de ato na be me ba wasan yi ho de ato was efe na efe na kono na wo pe ompe ahode okay ye kumi ye ho ma me wo question bi a me bisa to aso na I say me papa wa ha wo so wa ha sa no I say me fere oh ofane na bi say me sha they said your mama ko wanyini sa okay afa say question bi wa papa wo na ma me hunting me so I say be ka so ya kwala boni I was ya boju we ya friend na Menim me papa ne me ma me na trance a ye boy abrabo mu nkomo nia wo ebeboa wo ama wanyina che eno nti ne ye wo ha yo me sra wo tie yen 21st clinic say wo sciatica bra won chen nkrabata edu nwotwe ena wo oman mu kumase ha e wo hwa overseas ukoduru ho a wo se Tofiakwa se memra number no ye 0540 311 311 0540 311 311 me ba chaw nkrabata edu nwotwe ne de ya to apete say wo sciatica me ba chaw expert eno no ma roba ya wo kan ho asem yi no makok galipen unim say ofri ha oza abroche de wo kwa ya de rubber bi ho an wa rapu bibi udru airport e work galia before say ubenya kwanya firi ho atia sikuro no no otimfa ayi nko ho ya be mo atiti ni nyinada ana udru kuro no mu a ti say ye bayra ya chia ye chia no mu yidigu rubber mu ni sa niema no eye pipa sache na no na ha no uduru wa ebi ni ho say mama nsama ye kan no ho se unya bre na utie ni ya papa emma bebre di hu fo adentia da bia okoto no yonko a obo banku e de chichiri wo rabam osan so papa ye pra o ma question na msi mi bisa wo no ye se wa me ehunu se mukase e pra mema na ekuyen se okunu ni di ya ne mema sam wo fom me gidi se e ho de eduru ha me ne papa bebo ho nkomo ho nti mama se wo ye oba nso a na umpese ukunu wu ntemo a me bisa se wo titi ukunu bono timodin wo mpaso jojo no e bia ho kire bia wo no sunti da bia wo ma be ma na dwendwini pia bacho eno nso emaye wugya mo na eno nso ya de kese titu se bia woni be ma betna akobru be bia na mpani fie so no nipa de yenyina na yenyi de se obenya monopause okay so that edim pose bia woni be ma beshia be ma nso so woni de se on to bedru be bi ne bia na ne honam ayemreka kra na me se o yenyina o yenyini nipa ne ntesa dabi adena wo tete no se mane hu se o dofo ano no so emwa bi ho na abetima ye won natural things emfa how enye na ama nkofo ye no good so that ye tie
so na mo be man na man ye be man yes enti wo sa to sine ne duru ba bi na sa wo yi na made na ye so onya be ma bi ti duru ho na ye sa na dwenye na say say me man be bomb my man man be bomb me man pressure no ya de ba kuma e kum me man tam si ye ka apart from aduane na you so who say duru ba bi na wo be man na nche say be man that means na just say you okran boy no we nothing but wo ba na wo hye nim kran so ba man wo problem ni bi na mo hye nim kran no amana aduane papa aduane ye keka nyina ye say aduane na etimi bo okay ma be ma etimi page duru ba bi enti wo bu ano enye nnora kototo abontene gise me ka say ye chu kwa ya me ko shop bi African shop me ko ene ze enno na mema timi no ma sa aphrodisia no ne sa ayi say oba bi ekrom ni watoto bi komam say I know say but ne mebu a me wo bu aba u kono okay and then I won't pay bibia eye natural arechichire obehye ni nkran enti na wo ye aduane papa ye kan bi mani di so because I'm modern if you na insent the wa be po bi betime suya bibi every nipa ne ho bibi e natural wo nipa na is what e die nko na wo pese be ma on na bo bread baby e wo na wo makama na do baby sa ne ho ache na wo yi na ma na wo ho che wo yi wo mai da bi ya nyane sa obadu sa bread na te se bibi ankasa e ha no na hwe ha me se wasan to de dra bontre e di ho nkomo the bear man can say what couldn't cry because on him said I didn't nane on and the man ye bear. The fan say o makra ginger no catch say nye di hie ni edu anadwo aye bear ma me hwade on say edu sa de nane pakra me what couldn't sunsun form what couldn't sunsun ampa what say nipa na adru bear be say and no na man nipa bebre edane akwinsa fo no wow oni madurade kra ba hu na atwene ko baby na atwene ba hu na asoro kra no onko bi o hwase enti ema mama yentu ye hofo wow wa wani pani free nkra bem na dru ba bi na niam bi nko ya sa bra na wo be state no da bi itwem na me se da bia ye piese ya hwenya ni ka se kabana wo hye no to dan ko fo de kan ya go ba serious o okay na wo to ade no mo ka bani wo na chiro kakra na obi no te bia ni a ye kakra ye mani ye nchen yeah no aka se wo bakura metuma wo ba de se na ye den a wo be to ma kra nkanya hwe o wa heva be man na ne wo fie wo ne pie wo ne yesi nto no na wo say zi put him there din pass na wode na ho de nyina wode tum e de ama na we ni china bibi kakra to sina bo na no mpaja okay the best thing about my is wo bo na mana paja na dachi bi no wow aka show ni munyam wow yes wo brana say wo guna ni ma say we na fo she gonko maybe why yen share that be now so the other to job with me no because obia what the so wow it is what the kwato abontina ko gu be man ni ma say person kire say and then one man ni mo rade no kwato obi na say the ni para echeche ne ra o say ne maka ati aka no so awi asam we dey me ma metra ma tete o ba ka won ti ase but that there's some bibi o wa e share chira e dia ta ade no eba okay enti mokase ma hey mama baba Tofi ne de nsama pia asam ne de obaso agu yeso asam na ohe baba wankasa no mamu abodin bi ne e de aka abodin oh papa tof ejanwanwani baba chesensem bi ade babia asam papa jumedi de nke disenka platform asewo se ya bodwa nanka yehunu nipa no animu ni animu na enche ya organize saade asem kase na ode aba ne yebeda maame nso ase ewo baabi a ode en efree megidi se yebema no kwan mo watoa so na niema bi ho a otimi akokomu yi ahonidi a ewo mukase no meka bi aka ho ansan ma komani obesime bia sene okan no umukase no ebi ade ense dabi yewo levels of kitchens if I say so bi an se na dey ba kitchen bi a kitchen and a dining table bi a dining table no o do nkwa na o che wo ho ase na nim ne awe ya wo de ya ngonaga table kura e so feel happy no papa se bi ba nya ngonaga table no so na obididi dabi we did kakraka no so bi so na che se kwa na
wa woyɛ obi a wonkyɛn siesie mokase a nkura ɛne ntafre ɔmo sɛe adeɛ aduane a ebi a wayɛ si hɔ a mobɛdie no ɔntɔbiri bi a ɔmo de ɔmo ano ɛkeka ebi a no wɔahu wɔn CCTV bi ani wɔn so a ɛkyɛkeɛ nti kɔka no hye na de si hɔ sɛ wokunu oma ana wankasa kora wodi bia ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛde poison kitinkitinkitinkitinkitinkitinkiti wiase yɛtie ne anum ne ne ɛdie yɛnkwa ɛgyina saa deɛ no so paa ɛnti no ɛmaberɛ biaa maame yɛmfa ne kitchen sɛm ɛmfa ndi agorɔ na mmom mmarima no nso yɛmmoa homɔden na yɛmmoa ma no kitchen sɛ afutuo ɔde ma yi sɛ bɛyɛ yi a yɛne yɛnkwa sɛ bɛyɛ a mmarima wu a ɛwu ntam gya yɛyere nom no bɛtumi abrase no yɛne yɛ nso yɛmmoa yɛ ho bi mmarima no bebree nsa nka so na kɔ homa bɔ nketenkete ɛwie pɛyɛ ɛnso dwadie ɔno nso a ɔmmɔ no ho so ɔnkɔ huhuru nkukuom ɛna kyerɛ sɛ nti ɛba saa na mɛtɔ biribi a ɛma no brɛ nti ɔbɛgyegye mu na nea ɔbɛyɛ biara no ɔfi sɛ wayɛ but yɛtumi show love concern ne nso yɛtumi boa ɛma bi a wonni hɔ koraa a wonim sɛ ɔde wei ka wei ho na ɔyi wabɔ mu ma wo na kyerɛ sɛ wo nso watumi aboa ho kakra metena America kakra na saa bɛrɛ na meyere ne me nkyɛn mampɛ sɛ ɔbaa bi aba me nkyɛn ɛfiri sɛ mempɛ tie ma me nsew biara nti no nea menim me maame yɛ mpra kyerɛ me na ɔno nso so de bi aka ho ya meyɛ me banku yɛ mbibiaa menkuruma ma yɛ no kama saa no so buo bi nkɔba ɛna mekɔɔ ne nkyɛn ɛne ɔsɛ bi ɔbɔ me to dabi so kɔfa sɛm bi yɛ ma me ho nti mɛma no mom yɛn nso so yɛnhwɛ sɛ kitchen hɔ no yɛboa yɛ yerenom ama adwuma no mmoro wɔn so pii ne yɛhwɛ sɛ hɔ ayɛ neat toto nneɛma nyinaa yie yɛnyɛ fie week bi a yɛ spray yɛ spray yɛyiyi nneɛma ne yɛ no kama sɛ bɛyɛ ada bi a wowura hɔ a wonim sɛ mpa woyi nyame a ɛnkwa no bi nso wɔ mokase hɔ ahonedeɛ deɛ papa sɛ ɛbata nyamsom ho na ɔm sɛ woka asiesie hɔ yi no ɛduru berɛ bi a yɛyɛ mu bi no nneɛma bi wɔ hɔ a na yɛhu bi mahunu ɛfie a abɛnkwa si wɔ ama ade akye na nkwadaa ko nam ho na wobɛkɔ akɔhwɛ no saa yɛ tɛfrɛ ada abɛnkwa no mu na akwala ofi sɛ ne nua fa nam wɔne ne pere nam maame nkɔgye nhwɛ a yɛ tɛfrɛ nti na kyerɛ sɛ sɛ yɛni yɛhunni ɛwɔ yɛ mu kaase hɔ no a yɛbɛdi poison a yɛbɛwu ntɛm so tɔbiri bi a na parazon de gugu nneɛma no mu saa baabi hwehwɛ nsuo gue twitwi no kama na ayɛ kama na ɛfɛ ɔbaa bi ahụ sɛ ne kunu kora bɛgyina ɔno nso boa no ɛno ne adeɛ ɛne gye ɔma kora asua bi na ɔmo nso so de akɔbɔ mbra na ayɛ kama mu wia no mu nyinaa mɔtena se mɔdidi fɛfɛɛfɛ na biribi ayɛ kama na ɔka ibi ɔgya ibi wɔ mu anɔpa bi a warm water na ankatwadeɛ fa na wɔde asom so nti wo bɛrima wonom ansa na wobɛdidie no na wanom ɛno warm water na wakɔyɛ exercise kakra ɛno saa no yɛ ne ma ɔmɛma yɛ no timi gyina ne nan so na baako bi nso kiwi na nka wɔte anka ne nka meyɛ sɛ ne ka wei fa so na mo yɛ mo kyim ne wei sɛ ne nra yɛ bɔ sɛ yɛbɛmo ahwɛ mo anim ɛno ne yɛ ku wei no ɛno na yɛyɛ ku wei tia mo na mo ni hɔ akosia to ono awon kwa ne kofa ba ye o akosia ne kofa ba ye se ya ma mun tana jije mo ni me ba akosia yi be kume tino ya obi afa ne kiwi na kiwi na aye no ho aduaba bi ti se kusua nwinwi wo ho ha no gise okọ mall shopping mall na obenye bi aburuchire di abu eye memedru pa as yetimi sua by natural until blend it na chiri wo be chiri wo de nema bi no de frafra nti basa utumi sampa
ehia sɛ ukototo tablet ne nneɛma de be ma akoya de so ne sɛ wo sampa wo ye be ma mu papa de medwen hu ne sɛ oba bi so kra wo ho a oba kwadwene ni kunu be wu ntem agya no because time one ɛsɛ sɛ wɔde aduane kura si hɔ no na ade asa ɛno nso so yɛ asɛm kɛse a ɛbata saa asɛm wo ihu asɛm ne sɛ adidie bia wɔ ne mmerɛ yes anopa aduane wɔ ne mmerɛ pɔte pa a wote adi aboa wɔ ɛna wiadeɛ nso so wobɛnya bi na wo bi na bɛdi nso wɔ ne mmerɛ ne titiw ne anwummerɛ wiadeɛ no deɛ yɛ ana ɛnhyɛ da na menim ɛhia pii na mmom anopa no ɛne anwummerɛ wahu na sɛbe bi wɔkora na nya akwadworɔ sɛdeɛ wiase de akɔduro no ɛne mmaa mmɔden mmɔ wankɔ a ne ɔde sɔɔ deɛ soɔ ne wie pɛi nti tɔbere bi a mmaa no ɛnyɛ deliberate saa but ɔsi atumi tufo yɛ nkyerɛkyerɛ na ɛnama no wɔka biribi ɛne sɛ nti ama mmaa no bebree noa wɔkunu no wɔ mmaa no mu nnuane na ɔmoyɛ no dwom na ɔmode aba a ɛnyɛ senka ebeye yi a environment ni nipa dom ne da bi amoa ha dwene unse mpete kora ne na wiem ne ade nneema bi omugyeja firi soro ne nyina betime gugum na mfuturo ne nasefo saa no enye kamaduane a wo yesi be manu ne se bi amansan nyina aduane a wo yi ne ho enye kora ntino ne nyina ye nneema a yetu ma no fo so mo ho so na wo mo hwɛ nye ne a ese se be ya mema eye mema warfo a ewu nkyem echen ye yire no no yebetima bre na se kakra yire a yebewu ade de na enye da nso na munyina mbewu dako ente nsisa nanso ese ye ho ne ho evise bi ho ewu ni bi ho asudi de beto ma ne nkoda ne so ne ya nenye ya na hadwene pa na tofia ne se yefri mokase nkomo na afi ye di wura mu na yahwe enema ema emema warfo ete wu nkyem esen wonyire no no kwasem ni sese sote say what it to be say 20-30 years ago as compared to neno eneno emema awarfo no a ewuo no eda so soro nanso no suru pii te se kane no na kire say bibi akoso manim die bi ye adwuma on say emema no hwe won ho suye kakra ne ma no so bo a e kofam ke be pese be kofam kra yes na yehunu se ansana be ma be gya na ire ne ma wo na kise wodi nkyene watoto ne emeyie na nkoye petuwo na nia yedi kan nia ma me yedi kan ejina emema wo mo pe ne ede ma no brusu edi mema ko wum na menim epa kire atopantra so be ma bi ho a ontena ne yire ho ontumi ebi ho a wono a waye used to say otena de ba ko ho no ompe dabi openie slim openie son openie tia o so tasty ni gina bi sa otena wiase edi we ye osuban so de betrans no woni enko yire ho a sunsanso pi ena ntraso edibre bema ni tichiri wu nyini a enti Proverbs 31 o kan verse 3 no a o se mfa wa hoodin mama fa wa hoodin so emfa wa hoodin mama ba ko pe no a ye tufu setna ho kura no over 40 years no esa otete so na niama bebre epe no mu pen ntraso no ya na ejina sane ene ye mayimu enam nduro no ehun gigi hu bebre omanfo aka enjedu baby ne se ko ba se nipa na mre yo kakra bi ba na oto ampa ho ba ko mienu miensa ese okopeduro afi na ne lifestyle ni nyina is based on a duro e basa enu sunsanso bi ni se be ma bi o ha afi wotrentena enti bibia na se onya bie na ochimi eyo enti no kwasem ni wonumu a epe ma na womu free wanyire no mu achi ene ma twetwempna deda basa deda sa nwran no ehu yie papa chese sunsun fam kura woto won kwatwene enye oba bia ne ne da o
ɛna nemu asɛm nso no ɛde apam bɛda wo ne nipa a wone no have sex in them. Okay. ɛyɛ apam o. Sex is a seal to every sex. And I say it's a seal to every covenant you establishing between you and any woman. Okay. Oh, and you on the side, and be no ban kuta be ye to me. I can who say to me in the crano. And then none I wouldn't down whom you crabano, Utimia controls. Yeah. And think ye best say, Obi Anton Boas and worry, now worry so. One in can ye the home, say natural 3 or 4 no. Sabe ya, Ubetimania Yinchre, and Tessa. We ka ho na mema dodo na ewu bibiri we nso so awade dodo nso ka ho bi o awade dodo ka ho wa ho enti no mesere ne die mu a we de ewu beka se amane na nso amane bi wo ho a wanka sa obetima transi atu ho fo yeah nyese se amane enti no se gu ho so sa no kwa de enye force so enye force de enye force waka bi wo ha osum bi nti na makwa yesi wo se 4 obi nso ahenie ni ho chiche bi na ya de da fom na fom sa enti no yenhwe ni ye na emema ewu ntem gya won yire no efa nia efri eno no ana ne etoso bio curses from frustrated wives emema edi won yire no bone a man free yaw mu ebru won kunu no mu nua yaw die ko bema komam obey hwese ya wa bratiti pa dia peja bemei esi baby e kron afedie wo hunu se wakosuku awie oba no ankosuku ntonko pe invest ni ba obunu kwasia obodua mu odwade nyina no de yero enti no mi ni kom saa ebre wase adu baby a nya chiba wo wiase wow wonya chiba wo wiase enti wonim so oba etitin mawuram etena kagetia de ni sika hwe akọ university wontumi wie medonu nkosi ase a mane sandi sika wo sa kwa siebuo nti na ma bebere twa no megu mema so a wo mu basa enya fine enya fine na ne ana awire hokra ne ma no so ageboso no yebei wo mo na ta wo mo ahu yeah wo yonko ba wonim ngoma jese na de wo na nim ngoma ana ngoma tu baji aboso nti yesre emanu no me no nso no aya na ha dwen wonya sa wo yiri hira wo yeah obesima wo fie no odo wo ne komamu ne wo twampa ye ta wachi a oh my gracious wo bika baka kakra so far so ono so review be so ansana wo bika what was an also review so was papa on say ensem a wo kan no ye de adwuma ye nti emma bebre ba ye nchen ne be din komo that's right etoda na oba bi kasa awire ho na on say papa yen so ho se de ana yete no papa emma ne mema ho yenka no kranchire wiase se oba hyase se oka niema ha no a aya otaka no kre makwase bare mema itimi pretende na ya kan asem no te se de menim se papa de me kan se good eti ema ni ye din komo na papa eniema mema bi ye ma no ano din toda bisa ho se enti sabi se ni nua ba pa ni a ko be ye ni sei papa hwe ewiase ade a eya pa ni se bema omu oba toda se de wokan oye bema akofo oba foforo otwempena but on for respect simple man yere ya se na ni je kankan bi onya ne mpra twen no mu no oba no sade be hi oba na hi ofie hwa no mpoa Tofie baba enam sofo wa henti and ye toso miensan so ne say emema empe regular medical checkup yewu asemi no akoboso yi no mo neglect omo medications are chronic disease nti ye dia ma won onnom yeah oba no tu no fukura ayesemu nti won fa ikum mema dodo na mo mu wugya won yire no ma ho nje okay nipa no wunyini duru baabi a nsakra ya bani peduanim
Tofiakwa. Also otiase. Esa otiase me de so akasa. Esa wa wo ti nipadua na se hunu se pomponso amadu masesa. Enti ahobrase mu no oba bi okra na opese okogya wo. Ene no nko omwa ko hu dokota. Emma tumi nya daje ko check up check sane apondin sitie me mam pesa. Okakra na no buafu. Na no buafu. No no ane de ekro mfa nkwa na wo ba no ntia pa no do bekro. Na enu abaye obetena hai. Se bemma kwabrane a wo yere nyam. Cha? Na Bentie no. Na what try 9 months ko 11 man. Na waka no. Do aja no. Na woni ni tifi na fe na wafa fon frɛ o maami firi dwom. My gracious. Na maami firi dwom. Ansa na waba. Abefa oba awadene no. Dina choir sabia. Na se BBC. Na oda ho na o wunu nya nwie ye. Oh my. Na o se me ware oba ba akubi na ofrefre me dodo. Na nipa ni nya nwoe na wajan ho. Wo ya koda na woko. Wo ya koda. Baba. Hey. Wa wi suku kira de. Bweyara. Oh, ade kira nso so say ya ye foka kra baby o. Asem ba kra. Baba nzem ni bi ho ahun. Tina meka say nemo ni bi wa wote a eye wakoma ya. Na oye bema na odi say ye oba. So far is a gear pa na kire say oba we obeka bibi papa kire nyankopon ama wo. Da bi. Oba buru nua. Bunu kakra. Bunu kakra. Oba buru nua. Ni baba wasama wo kan no eye no kre. Ai manfa me enu bi nka ho. Mate baba. Niam be se du. Tofiakwa. Dodo na so ye age difference. Okay. Emema dodo na be ware no na ohwa mfie de o ne yiri ntem no bia 2015. Enti obviously no hu se yiri a onu be dikai. Okay. Ebi se ebre no a ode ware oba no na ahoden no na eswachi. Awade enso so activities wom. Okay. Nya awade an sisi was ahwe ho anim. Dabi. Niam bibire koso. And your friend behind the scenes. And me know ya dream. Behind the scenes. As all bo humade. Ti ni nyina ye ne me ka ho bi ema emema dodo na wuo no banchem sin ye yire no. Ese papa ehoi no pese o kire say. Wo ye bema. En shedan ware wo ba wo chen no bebre. Nke be ye yie dia. So manfo be tie futuo dia nke enye ho ne ho. Okay. I fi say wuo na sam kura da nchene a o yemra wa ma onyi hu ninti da bia no nyo ba ni wanwe osu bi ni da. Okay. Tiji say open lawyer. Enti na che say wa pe so no de. Ohun so no de amfie no boss no. Wono no ayemra so ayemre. Te da ma ho de wono ma e ba ko bi mada. Na che say gidi obi ko suspecting yongo. Aba. That's what go foul oba panyini nsaso. Na osiesie no ho kura sane obesi ato na no so opie no na no ho ayamhihie na ato so opie ya no ahyase na nso afa taxi tete no se me ka yanka eka mi yi ayibi ye fe ne say series bi a na nse eba out me nya brahwe na mse me be tofi nkomumpo na wohwe papa ni age no ye be ye 65 ena ababa one wo 25 oh baby na ababa wanu timi kra ne se wo committee na ohwe nipa da sani se wote dem ya mo no ye nso jangu no so no titi na okoha kwatena konya we mu ontimi kra wa betena we mu ontimi kra na wafafon no wafre oba no nso sabre no wo fla o kasa ti wo hwe na omfa na odne sato na koma na obi show papa obi show we mi ka say wa kire no mpaso kom bebiri ase kire nyina ne say wo gine ba no yes ade ba ko a mema nhye no so ba bia no wo be pese wo ba gine no saa wontimi mfa no koduru keina abi eyesa enye ye sha se firi miziremu a esese ye kokena tia bo sha asase so na ese ye ko ehon na wo se koduru esese akwa gine no na gine ne saa na we a Christopher for man de huna mani o wono wontimi nka ajeja gine bebre ehye omo so wontimi ma so sama we dia na waye mintim adun sa won ke kan hyeda
enim papa Okay. wow nanso so ɛsɛ Kristo asɛm nti wɔtantran ho saa on so one man kwaso on the amutumi kasɛm Yeah. but aso dem man de ɔmo ntan kasɛm jesa na hadwene enti sɛ kɔba sa akɔkora no ne sisi mu ayɛ mbrɛsa no wɔkɔ wa ne ɔkyɛn bibiri no ntumi nwoso no saa no won sa baba ne sɛ me ma ho gyinagyina me saa ɛno nkyɛ sɛ bi ɔfo akyi o ne mum wo ba ho a wo gyinagyina de ha no dodo so esa ya ne ha ne mum wɔn ma di kosinani a wo de bɔ ani na nyɛ yi a tobo nom tin bi na sa ko sesi ani bi o papa sabri bi asaka wa no de set bi bi dem pa na de ma sei na minister was interest asemi won tie bi na no we daka wo suro obetima bi na no ha wo ya ho production why obi de cheche ye wo ya production kesi na yehu manfa ba ko nka ho na ebra no ntina ya makwan so abafo so abam bi wonim adia edi mema dodo na wupa ye self medication especially say omanfo free omu pem na omanka say to ndura omu de edi peja wo mema ye ekum ni papa eduro bi ya na nkyere say ye mo bia davi na adie hami wo ye mayi mu ne nhyehyeye a ye ni a eduro bi a ensese ba bontin so obi atimi to a egugu bontin sa manfo timi to sa with that prescription no manfo numgu wan widiem no na kire se ensunsa so boni bebre na di ba o okay na nsem woni yesi adie bi di se Viagra e terrible. A medical aspect omu nimbre sese be ma benum kre sese onum ni nipa kon sese onum nenso bibire fa ne se eno no mbetim dia solve on sexual problems wo mu anwene heart problems are related to it. Wow. Yesre bibire ma mi na wakasa pa wa kyerɛkyerɛ niema me wode bua me a me di nyankwa so anu me nkwa na ka me enjoy but opem wasem tu a be ka baba Baba, mama nye video bi nkyerɛ. Okay. Komo ayedie ya no. Mami pre video bi ntum. Awusiafo bra Facebook Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Now for wani behwa de. Yima pre tu mu mami na ehwa de. Aba ya de. Hey. Adinio. Oh my gracious. Obi papa o onzo oboni yem se na furu aye kase no radi me se wenum say na wo kuno we your friend what old men do for love. Okay, I was for no numa ba pausima aduasa enum aha Sompa 93.1 FM mo kase hima ene Apostle Paul Kofi Ajekum ene Osofo Isaac ena ne o kire die nti a memma ewu mo eja wonyere no ma akire eyeya one family clinic me kamfo e de ama omo ye pain expert se uyo obi a wo pain ewo ho a mesro eye one family clinic me ba cho abusua ni nyina mfa wani nkire wanso ye Kumase Patase Estate Junction brother mine spot ehwa a ena omo ewo twifu praso ehon nso asimfosu aguna sodro mankasim ehon nyina no oye adwuma frɛ doctor ewo 0546 686817 0546 686817 one family clinic bomodin na pain bia won fakɔ wasoye. I want you back. A new segment yedi abewura dwumadi a wato ne din na Menim ye ne ya wada bia nti Nyankopon ya adoma ochena ye be yesa program no eno de ye say I want you back hwe oba bi ejawo ba ma bi ejawo ukunu wa ejawa wade but uja na okoye no wahu se woni nanatufo ya adwene se me that day san be wa me de oba he ne de ode ye Menim ntimi obi ya oba wa firifie o pese wo san ba fie fa ho asem bedan yen 0244 80 96 41
0244 809641 woni unua kra na tifie de asimu ntem no upe unua no baka oni eni enkomo so for Isaac pakakra so soma me na eja mimi ahoma na amamfo onwani tofe se ne papa edikan aka no o se o the title na ma o ase o asem a eda epono so no no kwase na emu hwam na megidi se enam we su bema nimdie bebre akọ abonten ama ye society no etimi aboa yen pa yema meka bibi mukasa hima kane nanka yedidi wo apotwawe mu asem no akobo enne uhu se asanka sa na ebi mu frɛ no enne ye jai sa na yema nyina obi kura hu se odidi mu a na obu animtia enne nti na ama rubber plastics no eno so chemicals a ewu mu no ekuye na menya kwanya esua bibi kakra fa apomuden eho na medeka de ye edapon so ayeka ho asem yi ho ensuo a ye nom yi ensuo eyedro onyame nyansem mu no aduane a ye di eyedro emani padua no yapom den se ye betnetne yapom no eno nso so ema nipadua no nya ne nyina so ene nkwa ena de twato nso ye adwene no se ne ye si dwene nti ye bi ni se de na papa ne maame ekei se eba se da bia na atetiye efri oba fm eba bema ho ana bema nso so fm ekọ oba ho a saa ne ma ne nyina no etiye nkwaso de me friend se kakra na silent killer na ekun enya se bi obi atwetuo dako no abo pein na okọ nanso se ye etimi ebu ya nigu saa ne ma ne so a na ede nkwa a yenya enche no na ede saa ne ma no eba ani nti megidi se amanfo nhwe ye didie mu ye se de ye ma meka yi mukase eho ye engine room bibia ifiri ho ba no esese etimi eboa manipa pomuden esiso eyi nti emche kakra so for Isaac meda wase o kasisi ana aba mitrimu se kwa brane a wapia bonten na okufi na ne mhihye no niema wudi kofi nyina ye niema eye poison a ekukun na waso ade akogu mukase kodi na onom drinks ya hodwo ebekun tiase ebekun to ade a wudi kofi a ye no de ma ona otena ho na wudi a nchichi no so adoso Tofi mama nsira onka de microwave ye so be a person hiti bibia mon hiti no plastic ana ni tini nso nsasa plastic because abrofo no oma de adu baabi a oma hunu se niam ne bi obabi omu de aduro no adu baabi a ehu nti oma pekwan bi so a omu yiyi ohu afiri na omo so abegu yeso nti ya na se ye kenkan niam ye hwehwe niam na ye hu nti mesre se odi obe yusu kra pe bibia te se clay plate bi sa betimi de atoso na je se why nti sa plastics no enieme ewu mu no too dangerous me yankwa so tinta abujafo ya mi o ya mi nimdie we asanke kari sika na de akoto ba Sompa se wonam yempanyimfo yi so e de mawo me pesa oba ahoma no so na ye bonkomo kakra 0551 931 931 0548 931 Bokase hima osofo Isaac ena Apostle Paul Kofi Ajekum me papa eno no ena ene ye bonkomo yi me ba che odi ni bia afre me free ye friend Kofi Ajima e ka se free Joso e kurom ya da masi papa de woni me papa ya ba me kana ho kume to se enso ma me bubo so no maybe me mu adie papa to se enura me kume ko shemu na me bu be bi ani so
see, sabe, no giant man carrot. Any man. Ah, Utimikasa as when you John Wari carrot. Oh, me cut the correct kind of no doubt. And then with the radiasi. Ati, me da se ye cha adwosofo nyina. Mpacho wodi ni ba bi afre me free. Me pacho ye fem na kwa. Akwa me. Me pacho me pacho ti kokobi. Okay, nana ma minti we. Yeah, me da me ma me papa pa wa kwanta mu dum ayo yo. Ani o kwanya be pacho ya na mo afu. Ya hafi so Sompa so ya ma te me ma dia mu di ama ye nti. Ya me kan se ni ma mo ni adwuma na ko fon shira ta ma. Ya da CP. E ba cho wodi ni ba bi afre me free. Stop. Didn't me see kaka. Ati oba pa ma minti we. Me pa cho. We ye be ma na so satisfy you ya. The better natural way na the man in yard. Okay. Ubenya ubenhini. 20. Egwe jaya haban. Ama kekedu. Na one manano. Ono no ma fa ye wunsi e good pa. Eno ne yesine ne ma na ese so ni nuru. Wow. Ya mwakra. Wow. When the me da swati. Even so because when you boa no we carrot. Pacho we ni ba bi afre me free. Hello. Ahima. Tofiakwa do. Yeah na oba pa. Tacho ye papa no ma se no na no. No se ka me so fa woni se bi bi se atosodi nya do ai shame. E ka se ne bi ekem ka sana. O to di ka chen. Ke se ba ni hapu pa. Ye ka bo fo e bu. Ene nya do ani si ni kwanya da de ma kra. No ba se e fa ni se ta ma sa sia. Ni di before kwanya ni ya pesi hu ni na sa e. Ati yeso ya da se. Pacho wodi ni ba bi afre me free. Me pacho ye fe me majoa. Majoa ka se free. Me ka se free so ano. Okay, majoa ma minti o. And you made the maboy enkomo pa. Enkomo na maboy so mu sampa. Okay. Na tie ni nyina. Na de mi tie free mu no. Eye. Te oba ne be mada. Munya contact ma wait minya we sutu ma we git minya we sutu me kai se boy bi ka se mi so open na o ka se mi so open no o ha me sa me fi no within the 2 weeks and I'm so that na me hu boy na boy ni ene me da ewo da yeni intimity many with them fan bia e da ye keke na menya me music there 2 weeks but yes and within 3 days ma start nya me message there 3 months hey na ko ite na me kai say na ma so da ye hu inte wa se me bon so for amane and I'm a friend so for na me bon so for amane to say and I'm na me hu ya no asa me show ni na ya ase no nti within the 3 days in a con menya me message trend and go but my start to say nya me message and I okata me say what yem fanya mpaibo and I the yem mpaibo and mpaibo ni ma the 3 days na so for ne be ka say me say e dis na me so da e me hu no and I'm say and I say what to area mu wa and I say what to area mu wa o ti friend ya and I'm say kai ni din minimum no and I say ayu and ya boy ni mum and I yosa o pe wona wan penen and I wa yosa and I'm say and I say me pene dia na say ma wala bonsam Kan wano no a me ka say me say me something aki o me worry me so pe me dia o ma we me o ka say me say you professor aba be worry me na say o worry me ya na say
We bring some free one. Madam for pan and come with Martin Vidasi, wait there. I say, but you didn't have a friend free. You're very father. Oh, okay, father. As a father. Okay, Martin, father. You must say, oh, I was a cadet TV. Now, there are yes, one channel of our and you dear with you. I said, not what could do much you. I'm almost ready. I've no you say, I saw for say, no, Reverend Father Dr. Bishop, just be out with the man. And take him out of the mind and then, oh, there be a father I think Mumpire man no nya ho de international me. Me ba cho minko sewanya ko Andy oye TV repairer wo ho one ne mano omo bo adwuma pa omo fa programming ni agro Andy unu amete won ka che me ba cho odi ni ba bia frɛ me free e pa cho frɛ Mark si me pa cho me sma sɛm ne sɛ mukase de na yesu stepeni be kan no ba ko e ka ho ne enne fufu a ya no machine hey en obia no fufu ka kra bia odi no ni fia no de du machine kwa koyam enne so yo how pa mai en e de yesu stepeni na sipa on chechira wa chei no e de be ya adwuma e de ma se ya min shira oba bi se on pese ne kunu be wu agya ntem nyame nhira oba pa ba cha udin ene ba bia frɛ me free Bacho, good evening. Yes, sir, senior. Yeah, I'm sure Edama Futune, Kancham Dame, Nisopa. Now, Eva probably by line, so say, Mabuni and tea. Now, Mayanga, no matter you be having period unity. Now, Chimmy radio and Anna as a veteran out today, I'm tea. Now, and Kamako is Mabuna, sister, no, Diana Naka. Indomine, rice, ne jollof, ne man. You know, ama can say you change young consequences. Okay. Like I say, the master plan, food on their mind. But that's it. We watch out. Udini will be afraid me free. Just tell me, Alaji Mohammed. Make free. It's just it. Okay, Mami Tio. So, Mamu say. No me first time near me tiemu. Oh. Mamu tenya system go mo a. E am yet to say man chemo tem. Fra. Ti ka mu na me chemo. Yes, say da bia tie yen. Mate. Na ma sam ga kra me se ndizan se. Me obi a no pressure. Na me num pressure dro. E do ka e no, am paswa go no, enye easy. Pa. Ama me emu to say unum pressure do na etme ma dem so ko pa so ko from the na mom lusuru na bisa de pisa anya to form we asama baba e kanu enya tsempa obi anadu yo so want to be with na mama say be bo anya na say mo no mo baba mama ntwaniti awa tie yeah pressure do no enya no yeah eni empaswa grunti nyai no udi agro obema no a wani je ho se opese wodi di agro no wode bekwa akwhya asamado amade ni nti opese wodi di ne ho agro no wobekwa amobi abefa no mate it has CP okay la mutation we there best of the best that's it mate man also ka bibiara carrot no omomodi no aha man se carrot no bomodin why ai nemwa hello ma se Tofiakwa hey the shishi mine paper 21st clinic the ambassador what the fa papa so watch ya what the fa the amount aso Jacopa no mechina obi am for the 21st clinic e wa overseas ase obo asefo so the call that oba kama yare bia ha mo bia mo fo bani nkyere ho me papa adekum me mame asundwe nka mo pii mayen omojo so no kure nya me ma mo nyine che se de mo cheche no pepepe aso bi yo bi asa kalo to we na we no we na me nya de
na ọkọdeɛ na we ya no de kakra gu ho no de kakra gu ho na ene de ene mafa Obon kwa ho ba ma me wate aso se ma no binom ye nipa bi a omo boa emema pa na ma betu na me nimbo de adi na me ware ọkọdeɛ bi ho na de bode ba ko atum e ho na de ba ko ase bode de ene me di o introduce man no ene otimi ye bode apese na te ho na badi ato kanka ọmọ mewunya me nananom oh yeah ti ye pa cheche obode ama na ye ni so titiri ni eyire be srem anwa na mu pia mema no be srem nyai mu ntemo ye ni mo ntra che na neji no se ni mo na nche na mo ni age no no so anu mo de na ye be ma bitimi kotra me no enu mo ten horre ensa be na munyo oba no ate me da se nyame adoma me giri se Sunday ye be hia ewo ohwim nyame adoma Sunday Saturday Sunday ohwim man from Maria pamia ye ne be hia o aso mate adwumre mi nchia akonta ye bo a ye be sie ase am ohun se ne baba no wonya be ma papa ware di aso wo kode re nso ye be sie wachi ti akonta ye bo a magazine ha na wa akonta me chia anwumre yi we ba cho wodi ni ba bi afre me free hey what exercise you got to see what say am papa okay mami ti o senior amen kan friend show na me ato nyan san ka sa wodi nyan san papa that's it but point out how to start question now see who program maybe you say more who see no mapa di papa di fi o papa so amen ko ma bi say ma me oh we there so ya di ne wa lo mu ti yo video mo ka se yema so ma na ho so semo na o be nya o ba bi say no ba fu ati ate ne me ba bua wo be ma ai do ko di ma wo ya ba cha pe pa pa mo be ya na be bi na ma me ko awo ni wa sa bi ni ya ti ebe ye wate mate me da se me fa de otwato na ebre na ebre pacho wona otwato mami ntio hello yes sir pacho ye funs ye for say osu okay na program ni sati pa okay ana dia mafano pa asi yana bacho radio na wo nchen ma nko for ma me why yana me a partner 3 seconds retire eh you see or partner 3 seconds 3 seconds this yeah Dana or Taffin electrical. Now, I'm no so we can think of that. Well, they did the day I don't remember. Just people. Okay. Me bacho produce a chow number no. Ya be fro wati. Okay. Baruti, mami kan sam chow. Akamfo kasa bebu bi ese. Ya kamfu du afro no. Ya kamfo wachacha. Enti se obefrɛ 3 seconds na obetena nkwamu ache atimi ahwɛ wo ma na obefrɛ ebi a 1 hour na onkwa na so betwa tena o 3 seconds no ho na ko anim wate me da se baba yem fa ko bia bim aba yebre no so anisa no nsiafo no bati wadaro ma de na wo kana ya sore so aseda na me ne maame ene sofo bedawo papa se am da wase o wadawo ma eja wama yensoso yasebie papa se yetimi kire ya dwene papa o papa na wo chaji aka ho ne betimatu aro ha hwe odi we man free abishaw pa papa so nyame nhyira o da se
send your tear for can sabe penalty. On said them can say when you body aka obody ho. E jamon wani. Che so ho papa. Ti ma me can we can where. Ma dey na dey twa to hotel na yen sorry so. But she won boss say you be ba betu aso na ewie. Ewie. Because points you know and e bie ni we ni animu ha fa na mo no e beba. Ya beba. E me kan say we share for. Yehu ya enim de binya. Mama obi ya fa bibi nhye ye concept be ya. Ye nkwaso betwa. Okay. Eduru ba bi na nipa na ebu wa be ma hyew ho so. Na emripa beba. Me da see. So for Isaac. Na chankranfo e. Cheers from Conco, Emma and Crying. Your branch, no. I will hold. I said, over no what yes, me free Kumasin a conquer. It's a bushia for a walk Kumasin and so. Ochiaomo. Na Michucho Mucho. Yes. Oba Kono for Papadia. Odamechi. Vivian Quatin, Mrs. Okay. And cheers from Conco. Let us say, I was here for meeting edit of Tofiakwa. Minister IBJ, ono, and production, Kama, and Hima. And so etwa edema yen erade nyankopon ka ho ochina I want you back sure ye de befro 0244809641 0244809641 yakra